Eyampa ye will be more wa one more effort ne mu ye one more soon papa just a spirit in a touch in a ye and a be brain so wa spirit in a touch no a yana enye if it's a mimi ni mami bia one one kasana ne ba ne nibre no eti bra wo tu ne bafu ne ba ne koshia be ma bia na wo ba be ware ne be ma ne ni papa papa maame na no asem bia wo kan ye fa be ma ne ho no e ka de na nka abayiwa no enko wanware be ma no sena na de papa bi pa no na maame na nam so osisu wanya ware penti no na ye ne ya se ne ba no ebenya ware pa onua bi busa me se Seth Akosua me pese me ware na ede ne sese me hunu nim de be na me hia ansa na me wrem enam se niam a wo hia ne doso nanso ye wo fapemienu bi wo ho a se wo hunu na se wura ware ne mu a ebe ye wo hawa ma wo ite se wo te sa de na se so read Genesis chapter 1 verse 26 a onyankopon ka se yemu nipa se yesuban ne yeseso na niam nyame abonyina odi tumi ma yesi emedi so eti niam mienu ena nyankopon ede ma ye eno so kra na Adam wo ye ansa na Eve eba onyankopon ma Adam identity and a purpose ese se wo hunu se wo ye nyankopon ba wo ha se wo be ye bibi wo ho nyankopon pese wo ye na wasase so a ehia wo eno nti na wo bo wo amasa wo be na masase so kwa anase wo amasa wo ba be ware aware de e ka ho na emom no eniema bi wo ho a edikan ansa na ware no aba. You have to know who you are in Christ Jesus. Ese wo hu nipa koro a wo yo. Ye fa na identity. Nipa koro a wo yo. Se wo yo Onyankopon ba. Onyankopon bo wo ni suban ene ne seso. Wo de wa ba asase so hwa se beye bibi. Na saa de no wo hwehwe na wa ye. A ye fa ne purpose no. Se wo hu saa de no na wo de wo sare me beware a. Maame, se wo kwa aware no ha obi ba. Wuntimi nyina sa wokọ aware no na se bia wukuna na sa wo yire ni ebu wanimtia anase wo tietia wo so a ebe wurawura wo mu ama obu ho abofia na so wonnim se wo ye nyankopon ba na wo sombo ma nyankopon botaye bi da wo so bibi wo ha wo ba be ye dia bo wiase a ema wo perspective esesa ema se de wo si hu esesa ena se wo se wo ye nyankopon ba na wo sombo a na wo mu odu a enya nipa bia na ne be nante o enye bema anaso oba bia na wone nenam dabi anase bema anaso oba bia obeka kire wo se anase o ka kire wo se wo pewo no ana udi nachi dabi obi a wo behia ne bia no bon se se nipa no wo bu because unim se wo sombo ena wo ankasa so wo bu ho enti saa de niema mienu identity ena purpose se we hu a menua obebre ebi se ya ma asase so se ye ba beware o ye ba asase so se onyankopon wo dwuma bi ma ye se ye ba beye I know wo die a wo ba be etu die ya kenkan Genesis chapter 2 onyankopon ebo Adam no o ye garden of Eden and o de Adam kotena so na Adam ye adwuma ansa na Eve eba eno ne fe ne purpose no onyame ma na assignment onyame ma na bibi a wo ye on say ye maame ne ye papa nom no si ye sane ye nyini a ena nyina na waware ena onyina na waware ye maame nom ye srem ada enye no ne dikan enya aware ne dikan de dikan eye se wo bema wo ba na hu se wo ye nyankopon ba na wo sombo ma nyankopon nyame de wa ba asase se beye bibi na megire se wo nyine nyame be bie wani obebie wadwenem obema wo nyansa am wo hu sa dekode no na wa ye na aboa wo eno na sese ye de hyenkoda ne tirim enya wo baba enyine wo baba ma enyine ena enyine na aware a wunyi na aware a na brabo no esose aware na brabo no de oba beye wasase so no bibi wo ho a nyame di ni ode ewure ni panimu you are full of potentials, talents and gifts onyame de adoma chede bebre ahye wo mu eno na sese wo hwehwe eno sese wo prehwehwe saa de na wo ye evi se eno no sa wanya aware ntimi satisfy eno saa de na nyankopon ba wo bas ebo wo bas asase so beye no menua sa wanya wonye wani nye da e wo asase so evi se ewo mu ehewumu a wo ba beye ena ma uhu saade no nso a obi obeba wakwan mu bia obehu se nipa we obetimi aboa me ama ma fulfill me purpose and answer my assignment nipa no betimi aboa me ama de ntia me pass asase no metimi aye edwodofo esese wo hu ne wo yo ansa esese wo hu ne nyankopon de ama wo a wo bepem akowani maye ansa na wo ma nipa foforo bi aba wabrabom enti se wo tie me na wo ye single wo nyanware ya hwehwe know who you are in Christ Jesus wo se wo ye nyankopon ba you are a child of God bibi wa asase su nyankopon pese wo ya ehian eno nti na wo bo wo hwehwe saade no
ene nyame nkasa wo ho na nyame ma wo nyansa ene nimde na fa toto na emwa wo ne asra ya maame ne ye papa no se ye ma ne nyini a ye mfa saade ne nguro mutim se you are here for a purpose bibi nti na Nyankopon de wo ba wiase hwehwe saade no na nyame ma ho nyansa na talent abilities adoma chede bebre wo mu no empie wo saade ne wi a ansana eno kwa na ebe kire wo se nipa na wo pesa wo ne bobra no obeboa wo ama de Nyankopon de wo ba asase se beye no watimi aye ana wontimi nye enye obia na ne be nante enye obia na abefa na wo date no if say you know your purpose and you know who you are obia wo muo a wototo wase no wonye sa nipa no entum nipa bebre o maware o motete no they don't know who they are and they don't have a purpose enti ne hwehwe saade onua se wo sinto bi anasa suban bi a enye a wo pese wo gyae a nipa bia a wo hyesa suban anase sinto no mu kena no sa nipa no esese wo hwe ne yie any person who strengthen your weaknesses no sa nipa no ne hu ebi se wo ankasa wadwene ho ahu se sa suban we anase obre ya wo bui ebetimi asɛ o ebetimi akuntem anase ebia botaye ntia Nyankopon de oba asase so no saade no se we ani emfiri ho ana we ani sunkunimu a enya de a wo betimi aye saade no nanso ebire bia wo bebo wadwene po ana wo betu ana mo so opese wugyae no wo kɔ wanim kakra bia ye woni pa bi wo ha wo kɔ ne nkyɛn a wo bo nsa saade no wasa pick ne up na wasan eye biem sa nipa no dofo esese wo hwɛ ne yi mame ma wo fato ho ebia wo nom nsa ene wo nsa ensa nom no ese wo brɛbo ese wo kidney ne niam bebra ewo wo yam etu why wadwen se wo pese wugyae no utimi gyae nsa nom no aba busumi nsia nanso ye wa adamfo na se busuani bi wo ha wo ben no a wo kɔ ne nkyɛn no a ne nkomodidie ne nsɛm ka no na afi wasa amansa ne so na wasa anom obi biara suban a wo so a enye anasa de bia pese wugyae wo kɔ ne nkyɛn a wo hyemu kena no odofo hweyie if there's one shey a da bia wo betwe wa mo akɔwachi on wo betwe destiny am akɔwachi e bia wo ankase wo hu se Awurade ade we mihia moa Onyankopɔn so eboa wo wo de wo kɔ nkakra if say wo suban bi na pese wugyae nya dako eyen kakra nanso betimi nanso there is this particular person nipa bia wo kɔ ne nkyɛn pesa de kodie na wo senye wo si wugyae emansam wo si wugyae memmasam nanso adamfo bi wo hɔ a wo kɔ ne nkyɛn anase busuani bi wo hɔ a wo kɔ ne nkyɛn adwuma mu nipa bi wo ni di nkɔma wiye ye no a na ye wo se wo se wo ade ebe na ye bewu a ye nwewu bi a ye wu all die be die oh na say wasa amaso na wakɔ no na asan pagya na wo toa so me pa cho anyone who strengthens your weaknesses is a very dangerous person. Wobi a wosinto, obi a suban boni bi a pese wugyae, wo hyemu kena, wo be ni bi a wo ma wo ye ne mo no menua dwene ho na wan hwe ye na wan nya kokoduro ancho ho a wo de saa wo wan sa de ne na asɛw wo wan sa wo destiny nyina aye basa botaye ntie Nyankopɔn de ba asase so no wontimi nru ho wo sɛ ye nyina ye wo sinto wo bibi ho evi sɛ ye sinful nature no ye wo ayi obi sɛ Adam ne mu ne wo ye nyina ye Adam asefo ye nipa ye adebonyefo nanso wa wotimi gitum sɛ ade we die emoa me ade kwa me fa so spend me sika na enye sika ba me nsem a me spend na me spend sika na nsem ntimi fa bi nsie eti me ho kyire me ya na afei ma ye basa ana apese wugyae saade no awadamfo yi wo ban ni bia na wa start na wo toto impulsive buying na wo toto ade anase ebusuani bi wo ha wo ben no a anani pa bi ye wo particular person bi wo ha wo ben no a sa sika na so pese wo save no ntimi save sika na da wo di sika na betonsa wo di sika na beto top wo de be to shoe wo de beto to wo de be ya to saa afebuso me nso na wo ni kapre eda ho obi biara wo sinto anase ade bi e wo ho a enye wo hyemu kena no maame sa nipa no wo ye dangerous person if it says say wo kɔ baabi a nipa wo be ben no obetimi aboa enkoma amudie se de musimo ye mo niema no kura wo ba wo se ade we die se me gyae asema madam fu yi kan ye asema me nua yi kan ye asema nipa ya me ne ye adwuma kan ye emu dopa na ama wadwene mpo esesa na nipa we woni ne kodi nkomo bia obrafo na wo fa subanfo na wo fa ade a enye na wo san ye ne mo wontu hufu nya kokoduro enche ho se wonya sa kokoduro no nche ho aka che Nyankopɔn so ma wo sa kokoduro no God will give you the courage so that be ya wo betimi abstain from that person if you said that be am kan se ye ni brew onyame de ye ba asase so se ye meye bibia dwuma bi wo ho a onyame pesa wo ye
adie bi wo ho a e wan asase su a e ho hia se wo ye eno ntira Nyankopon de wo bae enti se nipa bi wo wabra bom na sa nkrofo na mmoa e ma sa de ne wo nuru ho a e se wo hye se wo beyi wo mu nyina afiri wabra bom efi se wo pese wo gyan sanom wo pese wo gyan ma wo pese sika wo spend ne basa konkonse wo su wo gya konkonse di na so se nipa we de wo hye na wo beka wo bedi konkonsa wo bedru fia na wa ye basa wo pese wo kwa asore wo nipa ne di nkomo wi afedi asore no nko biem wo pese wo sua nyame asem wo ni oba nipa ne wi a afedi ne woni kura ha so obefa bible no na wo da so ko ne nche mame anybody obi biara a wo sinto ana suban fi bi suban boni bi a ewo wo so wo hyemu kena no se nipa no wo moa etinya kokoduro na yi ni free wabra bom se de be ya ne wo pese wo ye no wo be ye na di nkonimdie ebebre wo onim se obra ye boye nyina ye mfomso obi a ye mistake nanso se wo ye mfomso na wo gitum na konyame na ase na wo bom pa yesre na wo de bechewo na wo de chewo a emfa wo ne baabia waduru onyame betimi aboa wo ama botaye bi a wo ma wo no etimi abem me pese me ma wo ti ase se wo mfomso bi a waye no entimi nsesa onyame ani suade hu na wo ma wo ebra waye wadwen se wo beba nyame na ase nya nyame asesa wo on se obunsan wo ye dadafo ena wo nka nokore enti to da bi a obetimi amana ba wadwenim se ade na wo famu no onyame mfa wo bone nche obi bi na wo ye no nti na wo bresa no na wo de saa ade ni wurawura wadwenim na ye wo se eni nyame mfa me bone nche wo sese ye pemu ka ye bone a wo ye no kwafo so wo de beche ye na wo beboa ye se wo kura wani aba wo ho so no wo se de wo ye ne nye no eye nyame fa nkasa wani aba wo ho so keke na wo ankasa wakase ade a me ye enye eye Nyankopon fe e ma ne broso yenhwe yankasa ye nua yankasa wodi anim onyame asemu Paul New Testament emududo na wona na kyerɛoye sɛ bra na wɔyɛ sɔro no wɔkuma Kristofo ankasa nenso ebra na ni ba ne ho so Yesu Kristo yi ne ho adi kyerɛ no Onyankopɔn eyusu no sɛ Paul ma ne de ye niam akese enti bibie ni wo a wonyame pesa wo ya wo mistake bi a wa ye no ebetimi atwam entimi ntwam wonya saa powerful entimi ntwam da sa wo besesa na wabanko ade Onyankopɔn de sa wo de bibie egu ne nsam a wotimi keka niam nyina asiani impo ne yenye impo mfom so a waye wotimi keka ne nyina asiani ede ye bibi emma something good efri mu ba o say all things work together for good for those who are called by God according to his purpose and those who love God. Eti se wo do Nyankopɔn na Nyankopɔn wo botaye ma wonti ne asi biara ne akoso bia wo Nyankopɔn timi fa ekeka se ani ede boa wo eti mesrew memma osefo no a wo mpe wiye no wo mfa nsem bi wurawura waso enka nkyere wo se waye mistake abro so se onyame mfa wo nyehwe onyame betimi de waye bibi Onyankopɔn wo betimi de waye bibi e so no ne botaye ne ensesa eto de bi kra ne plan B no etimi ye better than plan A ebi a plan A no wo mfum so bi niam bi a wo ye yesesan na plan B no kra no etimi ye better esin plan A no mpo dada edorofo kan wakoma to yem wani aba ho so nko an de Onyankopɔn no a wasese ne nyina egu ne nsam no o nyame nyansafo o ye no kwafo wo bekeka ne nyina siani na wode aye bibi na wato pono e wo watamfo anim wo mo anu wo mo kan ho asem wo mo anu wo mo ka se bibi papa bi emfiri Nazareth ma no bibi papa bi be firi ho aba etie ne emma ne waya a atwamu no ennu so wo ba ha se you are here to dominate wo ba be di bibiara so enti ne atwamu no atwamu ntimi nsesa no na so betimi asua bibi afirim na waye ne Onyankopɔn epese wo ye onyame nhyira na no na metie sofo bi a wo preachi na o se Onyankopɔn na emma eni nadwenim na ese Onyankopɔn wanya nadwen so obebo ba na bema na no obo no obo bema wie no hu se obema na ye ankonam ena Nyankopɔn ye nadwen so obebo ba oka sanam sin onyame ni pasem we die se ni Onyankopɔn suban ebo ebrawo. It is not consistent with the nature of God. If we read Isaiah chapter 46 verse 10 I will see declaring the end from the beginning. Na so Nyankopɔn ansa na ade ne be hyaase no na onim na wieye na waka na wieye dada enti wontimi nka se na Onyankopɔn wonim se obebo ba na emom na se ye surprise bi ase obo be ma wieye no hu ye no se da bi na mse da bi asem bi wo ha wo ka na usua nyame asem no wotim se enye consistent ene Onyankopɔn suban no ebe obrefi se Bible no eche ye Onyankopɔn suban Bible no eche Onyankopɔn sɛdeɛ ne tebie musitie
enti se wo beka se na nyame nim se wo bebo oba de a na wo pa che se ono ankasa na sam a wo kan no Isaiah chapter 46 verse 10 say declaring the end from the beginning no na wo ma onyankopon aye trofo and a Bible says onyankopon wonye trofo onye nipa na odi atro de obeka bia eye no kore eti onyankopon wonnim awieye no mpo ansa na ahyase eti Maame Akosua Ago Aboagye ansa na nyame bebo me no na wonnim se de mawieye beye ansa na wababa bebo me so atiase enti ade bi wo aye kan ya yemfa ntutu nyame ho nyame asem ho kakra sa wo ye oba na wo tie mi a oba ba onyankopon wo bo wo se no suban ne se so wate enya amamre ne amane e na kire wo onipa ban sa wo ye oba na apese wo hu ne wo ye a eyo onyankopon ko na be kire wo sa efse nyame ne bo wo enya bema ne bo wo enya nipa bi ne bo wo enya amamre ne bo wo eyo nyame ne bo wo na onyame so bo wo no or come Genesis chapter 1 verse 26 or say let us make man in our own image and in our likeness, let them have dominion, okay, over the fish of the sea, the birds in the air, the cattle, and every creeping animal. And what kind beam ewo kind 26:7 hone ba and was see male and female he created them or bane bema and wo bo womo say ye medi na body nyina so and what the responsibility na ma say ye multiply so what you say na afensu so ne niema wo de ama ye nyina ye manage ne kama enti onyame ne bo wo no de sa suban ne asede ne ma wo enti ye besre se ene kwan se ye ma ya mamre ne amane no ye de wurawura nyame asem mu na se ye ma onyame asem na ye of no effect Paul ne kan ye wo se mo de mamamre ne mamane e wurawura asem ne mu nti no ama tumi ye wo nyankopon asem ne mu no na enye adwuma na wo de ye hwe onyankopon bon Adam no obebo Eve no wo cheche mu Genesis chapter 2 eye read ho Mr Genesis chapter 1 de o ma ye hu say male and female he created them nanso se wo do Genesis chapter 2 no wo chere ye e ma ye hu say wo di kan bo Adam ansa na wo ba bebo oba no o se o meye ne boafo oba oboafo di bre ne nafomo oboafo onyankopon ko na ye boafo eti so onyankopon di ne dibre ni bi ma oba ene oba mu odu papa onyame ono na ye the helper na dibre kuta no watambi e de ama oba se oba meboa bema enye dibre ketwa enti na da bia wo ye oba na mehia wa meka kire wo se enam se wo ba beboa wo ye boafo nti no oboafo bie ne ho bibi nkuta no oboafo bie bibi kuta no enti wo oba ne die ne kuta wo e die na wo ye e die nyansa ne kuta wo eni kwan se o ma wadwene mu ye ha e se o ma wadwene mu ye du ese se wo bibi a wo de ba table no so wo bibi a wo ba beye enye se wo ne bema benante keke unse se wo ne bema nam na wo mu a e wo de waye wo huntia se bema mfa wo nya hwia e wo de waye wo huntia fi se de wo ye ho no ena ma bema no ehu sa oye boafo enye de breketwa onyankopon suban ni bi ni nature ni bi ena wo de ama wo. God is our helper wanfa ma bema wo de ma wo ba nti omudu ena we read the book of Proverbs mebusem or describe wisdom or say she or cast for your ba eti nyansa kora wo your ba eti se wo your ba de wo hia ye nyansa e na nyansa mfiti ase nsu no nyamesuro eti e ma mo bia mfa na mamre na mane entoto wase de onyankopon aka fa wo ho no mani ni kan ensin bibia onyame de wo ba se beye bibi o de adoma chede ne nyema bebre wurawura wo mu eti sua nyame asem ne ho ne nyame aye wo na fa gina so ba obra enya de obi o te ba bi eka se wo ye ne sebe mu ohun se ampa o ya de papa fi se Bible kraka se bema wonya oba ware no wonya de papa na wonya favor from the Lord eti bema mpo se wo pani monyam a gisi wonya eti bema mpo oba woni obi nam na sese nipa no so ope wasem nipa no so ya wadamfo na obi a ompe wasem obi a wotan wo obi a wonya wo obese wo sa nipa no sa ye nipa na damfo a nipa no sese wo hwe ni yie adenti na wo so opemasem adenti na wo so ye madamfo na obi a wo mpemasem obi a wo ankasa wonim se wotan me obi a wo mpem yie somebody who is seeking to destroy me sa nipa kro no anso ye wadamfo e na wo ne nenam ene sa nipa no sese wo hwe ni yie pa wo de hwe Yesu Kristo Judas Yesu Kristo asuafo dumie no sa na woka ho nanso Judas one Yesu Kristo nam nyina no sa na osane Farisifo nam wono ne ton ne ma Farisifo enti na wo so opemasem ye wadamfo
na wo ne me nam na wo na wo se se me yie die ye wo fe na obi a wo mpe me yie obi a wo pe masai me obi a ka no nko na nka mewuo obi a ka no nko na nka mabrabo ato apen sa nipa no so ye wadamfo e na wo ne nam ene wo ye Judas se me hwe wo yie e se wo behia na wasan kwakoka eti hwe wabrabom nipa bi a na wo nam na bi a na bi ye Judas na wo hwe wo hu yie Delilah one Samson na munyina na wonpa Samson yie o na wone Philistine fo na nam se na wo ton Samson ama Philistine fo eti obaye na ho se wo pe Samson wo do no nyina se na wo no oboa wakogi sika e na wo pe no edi na wuo eti se wo wadamfo bi anase obi a wone ne nam wasane nipa bi a wada na di a kire wo se wo mpe wasem nipa bi e ka no nko na nka waseye wasane se nipa na nam ekokona krana na obeka kire wo se an e won de madamfo keke na obegiro ka se wadamfo ne me obi a wo mpe me yie obi a wo pe masem se yo wadamfo de a ene mintimi ntraso mintimi nyi wonni adamfo a wo hia e ya adamfo bi ti se Jonathan wo de ya hwe David ni Jonathan adamfo fa no anase ayonko a na de wo ntem impo Jonathan ne papa so wo pe David ekuno no Jonathan ejinae obisa ne papa se die nti na pesa wo se madamfo sandamfo ni bi na wo hia adamfo a wo ni ho a wo beka wo kira sempa adamfo bi defend wo adamfo bi ti se Jonathan e na wo hia wo be wumpa ma wo be gina ma oni wo nyina ho na wo mfa wo sinto enton wo mankrofo woni wo ni nkomo wie na wo san fa wachi na wo sinto niema bi a wo tosini no wo san wo ho a na wo namfofo na wo mu edi ho nkomo na wo se wo kire wo mo wo hia Jonathan e wo wabrabom sirewrade se rade me hia adamfo bi ti se Jonathan adamfo bi a me yie die ye ne fe adamfo me yie die ne fe enya adamfo a wo ne matamfo ne nam enya adamfo a wo te se Judas anase Delilah na wo ba be se mabrabo enti onia ewia sina brana yebo nipa omo ya brabomu no se be ya yenye ya dodo na afiri wo mu nipa woni wo nam no se obeye ye wo nye yo afiri wo mu eti men ni nipa bia nante keke enye nipa bia na yefa na damfo nipa no se wo de ne two skills so busa wo se nipa we kura edi enti na menene nam eti se wo hye no wonya adamfo bi ti se Jonathan dia na wo anka so otu hufo efse nhwehwemu kire se you are at the average of the 5 people that you surround yourself with enipa numa wo macha ho ohia no se de wabrabo sitie ene se de wo mu sitie na saa na wo so de ebeye eti ya hweyie wo namfo famu no efse nipa bebre destiny atwate o mo destiny na atwape o mabrobo nyina atwape ennam nipa bia wo mo ne wo enante yenti wo mo mani anaho mo ani na wote se aboa wo na wo bi oso wo pe wasem a wo ne watamfo nam de se nipa ne de odofo ni hu minua onyame fa nipa mu na ye adwuma ena bonsam so fa nipa mu na ye adwuma etitore bia so obi ka bibia kyerewa eye tie ne yie efise ebi mu wo critical spirit wo baye na hote se wo pe wasem wo tufo nanso wo boa opese wo de nano eka wo hye opese wo de nano ebre wase eti wo beka na te se de wo pe wo yie asade a wo ye no opese wo tufo nanso na afutuo no sunsum a etechie no na nye sunsum papa na eye afutuo bi a wo de ba be mmoa wo efise ebi a ade na wo ye no eye threat to him or her ade na wo ye no wono wantimi anye eti wo ye na eye na nwanwasa wo ye ntini wafa kwan bi so na wabeka asem bi ade we die nka me hu ne se mesrew se wo bi tu fo na so obi ka bibia kire wo a eye aboho mpaye ansa na de be ye adwuma wo de aye adwuma efise ebi mu sunsum ya na eta wo ma no wasem achi no eye na nye sunsum papa onsa Peter woni Yesu Kristo na namu ezo Yesu Kristo ekwa asemia ne so no asema obi na no kan na asema Yesu Kristo ka kire ne say get behind me Satan Peter se no wonye Satan o Peter wonye Satan woka Yesu asuafo no hu bi nanso saa bre no wo ma ne ho kwan e ma bonsam efa nano so eka bibia ade na no woka ye no nanka wodi si Yesu Kristo kwan so obekwa asemia ne so akwakowu ede age ye nkwa efse na bonsam ni se Yesu kwa asemia ne so na wowu a adasa nyina benya nkwa eti wo pe baabi afa no saa bre no hu se Peter na ekwan da no ho ene wo fa Peter so kan ye Yesu Kristo hu ne ntem ene wo se get behind me Satan ene wo kan saa so nse de make no se Peter no onye Satan eti be gire se obi tuofo anase obi ma wakwankyere bia ese se wo bomodin ase wo ne nyame nkonkro bekasa afa ho efi se me kan na bi mo critical spirit pa wona wonam wona wo se eto de bimpo nipa no wanyini sin wo oye panyini ai bi kura wo bu no eti ebeye wo se se futuo we die enam se oye panyinti ese mefa nanso bia na futuo no ba be kan wa hye ebia na futuo no bema wo bu ho abofia afutuo bi a wo betia ema woda yesu bi edi wani so ade bi anyame de ato akoma so a wo ye wontimi nye no sa afutuo no hwani yi
sa afutuo ni ehu afutuo no ewo mu se nipa no kura wo bu no ewo mu se nipa no wo ye panyini nanso na bia na sa abre no bonsam na efa no so ayusu na no so na wo de aba be ka wahye nanso se de obesi aka no na be wo se oh we de wo ye panyini enu nti ma memfa ne saa eyampa ye wo bi mu wo ho a wo mu afutuo ne mu ye wo mu osunsun papa te spirit na attach ne eye ena bebre na nso wo ho a spirit na attach no eye ana enye efise mi ni maame bia wono ankasa na ne ba ne nani bere no eti bra wo tu ne bafo ne ba ne kohia be ma bia na wo ba be ware ne be ma ne ye ni papa maame na no asem bia wo ka ye fa be ma ne ho no e ka de na nka abayiwa no enko wanware be ma no sena na de papa bi pa no na maame na nam so osisu wanya aware penti no na ye ne ya se ne ba no ebenya aware pa eti sa bre ne ni ba bi efre ni bre ne baaye e ka de na nka abayiwa no enka wo jai be ma no ena wo ware no wanya aware papa e de ni gia bre no ama ne maame ni mpo aba be pa chew se menim de maame ka sa menim de maame ka sa nti tore bi a enipa bi wo matwe ho hye betimi kra pasa wo maame betimi abasa wo papa betimi akasa wo nua betimi abasa wo nua bi ana wo busuani bi wadamfo bi a wone nenam se obi truthful ana obi ka asem bi a kyerɛw wotim sa ade we ade bi Nyankopɔn de ato wakoma so a wo pesa wo ye ba wo susu ho kyerɛ no na waka ade bi na hɔ no a na wammoa ɛhɔ no a na wabamu abu ɛhɔ no a na ye wo se ni kwasa wo pem kɔ wani so biem asa ade na wo ka no ka wo hye ema wo kyese eniama pe wo mu empia ebia na nipa no wo critical spirit ebia sabre no ayeti se Peter abonsam fa no so aye bibi eti afutuo a wo betie adwenkyere bia wo bi bekyere comment bi obi bekyere wo social media eni ade no eya hwe kiransa